Oh, ne video baako a ɔyɛ adwaleɛ ne deɛ. Ɛno sɛ ah matwɛn me bɛyɛ a obi amfiri bafo mu nkurɔfoɔ nso hyɛ gyina akyire. Na mese mebɔ awura akɔhwɛ dɔm kɔɛ a pɛn ne paper kita no ogyina hɔ na ɔredorɔ. Na mesɛ obi a ɔbɛdware na ɔgyina ha yi. Sɛ medorɔ style medware. Megye paper no wie yɛ ɔso wayɛ ama me werɛ fi style medware. Na mesɛ ei akwadaa yi wokɔ w'anim nti wote hɔ a ɔka nsɛm a Ɛbɛma w'ani agye. Ɛbɛma w'ani agye. Yoo, yɛ a na wo nso ahwɛ no yie ama yɛn. Mpakyɛ yoo. Nkwadaa saa no, wɔn de wɔn destiny ne wɔn star de firi soro na aba. Nti wo as a parent no na wobɛbɔ ne ho ban. Ɔn sɛ osua, ɛna ani bebree nso na ɛhwɛ no. Mokɔ he asɔre? SDA. Yoo, ɛneɛ yɔnko dɔ o. Biako yɛ. Nti na wa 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 wakuta ne mu yie ama yɛ. Wai? Na wama mpaebɔ nso atimi no. Wai? Yoo, ɛneɛ yɛbɛgya mo kwan. Gloria, nti next week mɛhwɛ w'anim. Wai? Mpakyɛ yoo. Yɛbɛdi birthday no. Wai? Mpakyɛ yoo. Nti, wa Gloria w'asɛm a ɛtwa toɔ na menya wo kwan. Ndaase. Wo nkurɔfoɔ a wɔhwɛ wo nyinaa, deɛn na woka kyerɛ wɔn? Wɔhwɛ wo videos no. Sukuufoɔ no. Meda wɔn nyinaa ase. Okay. Wo fansfoɔ nyinaa. Mpakyɛ aah. Yoo. Na he na wokɔ sukuu no? Best Brain Academy. Best Brain ɛwɔ fa he? Kronom. Yoo. Nti wokyia wo teachers nyinaa? Aane. Yoo. Wokyia Best Brain teachers foɔ nyinaa nka? Mpakyɛ aane. Wokyia wɔ teacher foɔ nyinaa? Aane. Yoo. Mama. Akɔso yɛbɛgya mo kwan. Yɛda mo ase. Yɛso yɛda ase paa. Yɛ sɛ wo number wo producer hɔ o. Yoo yɛwie a mewie a mɛfrɛ wo. Wai mɛfrɛ wo. Yɛda mo ase paa. Gloria mo ma ba yi o fa w'award ɛ. Ka Ae kyerɛ no da ae obiara ase. maso ɛ na obiara Meda nhyɛ. obiara ase. Aane. Amen. Ɛnɛ mame nyame Yoo nhyira mo bebree. mate ako.